Freddy's on the beat. Ajubi papa bi. Ajubi kete. We de why yadie. Why yadu? Me hu ne men kan kire mpu. Say ni e de. Tinya wa. Kete say. Kan ni pe twa hiem ha. Ambedi bi na wotweda. Na me hira wate. Na ni bibi. O mane hawo. Musika no. Me bia u yis kan free e bia no nyame adoma me sika bi ba e ba ya me de bebro na de akoto ba bia u yi free wate se be ya next time ahochire bi basa menye bia u benya bi dia ba why ti u de mane ha no adwen se mentua betua ma o ti apa e ha ho dada ska we de nye bosia abada atuni bi o ska e ho dwo ska e fridge mu Ingo to ya. It's you will now, Dada. Hey, yeah. Let's go here, baby. Now, would you see me home? Madame, now. Hey, who I am, Mama. I knew. Oh. That's all here. Not a bad day. The freedom of Mamma, Sally. Oh, the same look as they could have been yes. No, you so. Between a long 1 minute to you. I'm sick of this, you say. Who is that? I'm coming up by a Sabia. Yes, I had tea. See, wouldn't miss we 500 cities. No dem fan fire sabi. So now the no console. Say friend no semo and say producers the do baby ya mama shonte. Ipacho. Hey, check off what? That's it. What do you make about it? What? Sir. Mame. Me soma. Etiwa. Na de wudi bia taye. Ade tire wosa wo yesa. Ha? Da wo yeboni aye force. Eti e badia di na wo da na wuwo no. Afi na kameko ni mafiefim. Ankopa bosia. Wo bia hu ni yentwum. Wo bia hu yada pa. Ana kameko sa adi ya ne ho. Na kameko nko jibi wo hu. Wo bi. Die e won akura ne say. Asamwe kwase wo pe afrakoma kura no onfa na adwene ma no eso me boso se wo yare ya pa me kaya wa mama no ansi enu ru adem ko yisika wo se jifa ne ko hospital provision se wo me di bre wu nyina asamwe sika o ka kire me se bibi bie be hia wo bia ho hospital wo aduro bibi be hia bia no me ma na so nte wo discover mama na me dia ba be hwe ko pim se wo ho beto no hu se wo ho ato se nipa we sei wo sa ba be yi bibi boni aye me boa. Ah, we are Yeboah fu. Start bring her. Ye di na watch that ufia. And ne go be hu. Sa wo kra wo yale ye kopa bosia wo hin se kopa bosia wo. On se ka we pesa kotua. E hin na benyi ska kokotua. E ka hin na ko pesa kotua. Aprokuma. E gu se ni po na etikuma kwadu. Ne be so abiribira. Wo se pa afrakoma kra afrakoma mpe no. Hwe nyema kese a wo ye. Na wo ba ne be pe no. E nyema kese no be ye no wabra bom. Wo wompe wo fa chan ko bo chan so na apeme bo a ha obi enyi sika se me hwe wo ba ma wompe anwo kire na wowom na krom afo yensire yen me kata ye ho ntoma no o sa ba bebie me bo a ha
Wunyimaye. Wunamase. Wosabe yimi buniaye. Wodi emfo adwene ma ho. Na nka afrakoma nti ase. Minim de meye. Ansa na ne frɛ ne se me to boabo no. Na ne nasi bibi so. Minim de wotimi ye. Tam pesa me bra afrakoma e komba no. Na wo show e hwe me bi kabusu nyina. Wati. Go for it. Anyone dear you who I'm assuming we saw dear. Now what to say? Bra. Said it, ya, and it. Say, dear. What did they come, woku, bunukum, bufaso? Said, dear, be ya, what papa begina to me say. A bow of ya, so, wa, boy, dear. I see. Yet, ya, and it. They say, dear, dear. Yo, sister. Bra. Ba me ba nyina ne se me pese Yeboah dia. Yempe kwan bi so na yemmoa no. Bra. Ne se unu aba obetu mi. Me hu na mfuru ban. E die na me de kwan ba ne ebepe a metimi di aboa. Sister nyewa na sebe mpredua sa woni mufo a senka wo nyina se. Na matena se a hu se ya sa se na da ho no. De abusua sa se kase na da kwa yimu. Me pese ye petofo. Na nke ton ye de ma dia. Na wo sini dadam tutua no ho aka na wo san ko sini dadam bɔ ne bra. Me da wase ma me na wase. David. Enna mase. Bra. Enye mi moja. Me wo fa sini mpo na no no. Enye buronko na dokono nko. Awura de me da wase. So wa dwene wo fa si ho adwen pa. So wo pese wo ton wasasi. Na wo de ma no wo de bi tue kai. Wo de bi tuo ne ho bɔ ne bra ne nanim onyam sa ba. Ye bra. Me da wase. Sister, enase. Na sebe mpredua sa me wo fa se no no. Enka me na nka ese nka ma bɔ bra. Bitimi hwe me wo fa se. Na se na me ni bia na asase ne da hɔ kwa. Ye nton ne mfama no. Fanko ye adwuma. Dase. Dase. Sebe ono bi ono ko pebi e ma ye bidi. Na nne hwe de wo ye. Wonyanyi yimu. Nti sa wo de me petofo. Mate. Na mama na to me tonso oton me waso ate. Mate. Ite ton fi oni eboa no. Mate. Asem ben ko ana. If you no watching aba bigina ha. Asem ben. Me ba. Asem wo de ya asem de. Me mpesa wo papa beti. Mpesa wo papa beti ntina do aba bigina. Asem de dia se ka fi. Me ba ye tie ni bo. Ye tie ni bo. We ye wo me wo wa wo fa ni mu ni sankan. Wo fa. O ba ya wo se. Obusuan sa asibi wo. Wo se. Yem koto asase ni fisika ne mam. Ne fe bi ko tua ka ne fe bi aka. Ye dwetire ne fa bo bra. Mame, isi uda de. Mame asma o kan no kre. So fa ne be kan sa asemu. Na de me ba meti me kan jo. Me wo das. no no emu ba be ka kire. Mame, Nyankopon hyira wo. Nyankopon hyira wo ni wo fa. Na me hye mo bo se me nwuma ni mo ase da. Mame, levo na me koda e. Mame me das. Me ba, na me ye da na si. Minim de otimi. Mate. Me be say be kama wo si atie ndi. Mame mate. Nim ni sei. Mi na me ni. Ai, wasi bi wo. Mame. Konimo. Nana. Said they are canon. They would jina na ujina. They will see na osie. And I'm pacho ane. Send me for time and 2 and na. And near Bantamono. And I'm pacho ane. And your monk wampo. A yen wafa. A friend kwaji. For time and 2 more. I can't be beating me. Nah, Konimo. The person who put taya. A tired 20 up a say, may do a time at 2 and na and your bantam. And now, I don't know, ma. With us say, we are saying you know.
obie ni ho obetu onamo bia unnim butaya itachire a obetu da kore minim de meye wakan sa me so mate na me di ho dwuma enkoto sa de enchi no amanu nkoto no wakasa me ho di besi mate that's ma that's so dai na nanu dia na boa me what Nana seseko nana sɛdeɛ megye wo die no na ɔyɛ ma abere bia nana megye di sɛ saa na abɛyɛ me nana wadaroma nana ɛyɛ nan tatua ɛna agyɛn nana frema afiri ɛnɛ ɛkɔ mede ɔtan ato ɔmo ne adi yɛ antam sɛ ɔtan no ɛnyɛ afebɔɔ nana wadaroma nana ɛyɛ nan tatua Agyɛn frema Aketekyiwaa averia mikomo bo Wanfia busia papa mwa ni emeba. Baby. Me say. What did you mean I did? I told me. I didn't know you there. Abepa. Sir. That's it. Mira. Hello, what for abam ko fa. Ah. Ewi abose. Ewi be na bo. Ewi paint am adebe na achi. Ewi abo. Oh, Debbie. Adi achi dodo. Adebe na achi. Ewi ne paint am adi de achi. Oh, Debbie. Adi achi. Adebe na achi. Ah, ewi ne paint am. Abose. Aduane wo ho. Dia wo no. Akra na wo ho na be so yen. Mani go fa bi fa abamu ma. Fa mi go. Oh, Debbie, ewi ase di ade. Se me kwa nkasa abreka wonim secament ya kam ko dada. Ewi abose di me ma kwara we. Ko no ma ti esisu. Baba. Elia. Tia mo boadi. Mami wo de odawma. For aso am fe me kaka. Onhwe na no nkomo a oni ofadi ya. Mami asement mo asem bia na simba be bisa o se de esiko. Odawma. Ngoma ben. Mami. Ankomo ya oni ofadi se. Mo abusua sasi. Mo ton bia mami na en dia kotua kai na me dia ka so astati ayi. Fa free me soko. Wati. Fa free me soko to no wa. Adi abe. Adi ayi. Me ma bodam a ma dwene ni fie nti no. Me asase e da wono ma ye didi ho kakra no. Me no wo fa nkoton. Nyemfa man. E fa kokro kasiem. Wo ba obra. Bo bra bo papa ben. Adi ya. Mami. Nanda Abrabo papa ben. Nanda tua. Oh, me de jama mensin. What's who no di komo? Ekuom. Na obebuza ho ase. We asama se wo kasa we se mo. Me ne wadi nkomo kokuam. Mami na Aden den ekoso. Ekoso wa hin. Asem a won kasa wako kan asem. Me ni da so nyina no me twen se me ne beso no. Wo say ati woni ayi asem. Mami Aden. Free me sokwa. What? Adi ya. Wa boduma na. Wo
What try Procasium no bravo Papa Ben Aquaban one man say, Yanko Twansas and Farm Mount, no good design. Yes, sir. First and for free, Miss Okotonwa. I mean, young man. Listen, young. Somebody okay. Huh? Then in Calaboko. You know, I'm because Papa, only me, Mammy Becassa. I think I'll catch you here. Obi only the Dinko. Mimi in a Dinkomoku Kuamwa. Mimi in a wedding Komoku Kuam. Mamma, I mean, refuse one. Mimi refuse me. I dare some Agriana. Menua Bedin Komoku Kuam. What Podam Papa? Oh, she needs and send you got to the Procasium. Abraba Papa Bena, oh boy. Which one? Sank what a ban and go to the Procasium and yes, Kana. What a ban in a one son and come with me a war. A crown and come in warm, Menanum Titifia and campaign. I can ye. Fast and free, so what? The Dufie, Mentors as a man with the Dufie, Meboa, and you more Fuka Krakanum. And Twami and Summer would need. One no pure time what Chiabuswaka so dear. Abacas and Bunu. Who did this side Yanaka? Compliment is so called the Dufie. What did the brother? What call him? Pass some corner hands. Oh, Shami, Bio. Shami, Bio, idea. I put you when you walk about the Shamian. Women here to the Cocobo, meaning 2 times. What? A film is where did you drop draw? Who did to us, go away. Maufompa sorry tiamia dana matamfona yemana mayo nagete chua maswani ma mintimi nagete chua why are they I feel the most what you love free then I is my green I've been with why are you my baby with your pan my shedder I said another year, yes, sir. Tokotas as a man. Aye. Good din seno. Faswabena was. Why are they? Yeboah was. Sir. Ah, Yeboah was. Buma basu. Yeboah was. Of my head. And you may. So did you? Adama pacha ofa Ofa pi. Oh, sa. Pacha opi ache. Ache kaka. Aden. Uden ka me ba me ni nkomo kaka. Eni meko oba no abona mo nese me ba na chi. Mate. Edia. Defi mo ko die. Bye. Ofa. Edia asem. Edi asem ma be pe o yesi uni ho ohunu me se mo fa se yentina se ni nkomo na bi gina tenti bi sam se de ba asem ntinya asem na de bai na me se di asem ofa waka mate ofa de tie ne se yen nkomo ni ma me di se busuan sa si nka mo ton bi na ja mo de abomi getire ano pay me bi sam ma me se esisen ya ma me be chemiare ase di enyo oni okra mo nkomo bi asa na me say menti ase ene me bo anan aba me ofo no bi bisa no eho asem ene se me di ba ya yeso ni ho a me di ehia wa edia obusa ma me no so de ototo papa so ofa watine ni ayira kra ase ti wo person koye de edia ofa person koye de wo pam kwasia no abusuan no mfikire na abeche no edia ti abusuan na sase ba ko na aka no yemfa ma na kofa koye wa kohwisem no meboa ofa me wo watu kwan ekwa akobọ bra wo kurukasiem e dia behwe abusuan akohwisam e mansam ne niema ensem fata wusika akwahye wusa betena ka twa ye ntoro se wudi sika ma onua so wonfa ntu kwan e dia na wugini wiase ofa na e na mo ye kire me e dia ye mfa ma wonne ne e dia ma wo kira e dia asem wo fa sina ne aka kire
One no petty so come for you. When in a hole. So what it? A bush has some minimum bush has some ever obey. Ha, you what it? Edia, Mammy Cassim in Chilo. A busiano, you need the hop. You now push you for Sabra Bona Cobon Crocasimono. And see if you have you. May catch you and see if you have your tea. Mrs. if you have you, I want to open Yana. Meme po. Okobo Brabbe Fia, Oko could be some and Alcoa. You can't track us here. For the dinner, when you now be a Macon will be Aden, and then dinner, my dear. What I'm informing, wondering right. Offer. Hey. When I'm offer some, I found me wondering. Hey, and then the old Yano. Listen, come listen. Show us more. We are the weapon. If you was here, travel you wine. Near my end, you know, was any answer. Men troubles here, Mabusian into choir. I've heard him, I know. I've heard him in a mantra. Until Pia be Yama. Mamma Casame Mamiso. Yama. Eh, I'm a call me of Asoa. Also, as some cruya. Eh, if you pay ye, nay, me say, Yana, say, you mean crabia. Penny for can you see fear pussy and trouble? Eh, Daddy, hey, I didn't know what to know. We are Cataban, what to know. We are Musa. Ah, Afrakoma. A Yeboah. Who be some me say Yeboah? Hey, me say me no say Yeboah, ana. Hey, Adia. So what here we are Cataban when now so him say Yeboah the any asam na no e den Adia. Eh say baby wadwene na mo de. Afrakoma ya men kasa bia anywhere amadwene nko baby a meti we de na chese madwene. Na da na wo tie wiam a wo so wo mu so tie. Me say Jim from akakra na e me say yin from na e bo na wi na say e me de na meti me nim say bossa. Hey. Adia wo yesa na wo tete mi o. Wo yesa na wo ma me hu ne me nya me ho kra. Aden na dwendwena me ka bibia kire wa wontie. Wo tie wiam a Yeboah wo so nim say Yeboah. Adia de wo ye na nye o. Ye ka bi kire wa tie. Me wie ya ba. Fakoma me wie ya ba. Wo wie ya ba sese edu ya wo tutu makoma. Wo wie ya ba sese. Aden. Afrakoma. Obeje di se me maame. Ene me ofa. Etena ase bo pose. Se de omo hu ahokyira me wo mu no. Ene se de wo kasa me dwendwene. Ha omo. Ene omo dwena ko benkro mu se wo. Ene ebusuan sa ase da hoyi. Omo twa bia ton de abomdwetire. Afrakoma me ni age. Ade achi me ko bisa maame se maame enkomo ani ofa die me nti ho asem bia Afrakoma me maame be chimiawe se makobo sa asem ne so. Nam se na bio wo be chi wo we sese. Eni se me kasa asem ne bisa no kra se ebusuan sa ase ne ho ase nam se maame oni ofa ne boss apoi. Nti be bisa wo se sisen maame se maame. Me komi wo fa ho so ko bisa nse wo fa. Ankwa de chia me maame. Aho na wo maame no wo fa ne de ne ha wo. Nyu omo na si gina ye se omo pese wo mo ye sa de ne de ma. Na de na wo sa akọ so no mo kan wasema wo se e de. Eno na Afrakoma ma dwene ho a. Me dwene ho a. Sa Afrakoma ma ye obi bibio. Ana se ma ye obi boni bi na minnim bi na nipa kro no. E de me ne number se me dwene ho a me ntia se. E de ya jajajai wo nya obi abone. Obi anya wo hye. Abrabo na ye bone ye sa na tie. Eti na me ka bi che wo so wutie no. Abrabo no eye enkuku hiase wo hwe no wasole wo hwe no wasole wo de na aba no ensowe ka se ba wo so a etuatua so saa nti se wanyina na wanyina pintin a na ne ensowe no ebufa wo so na de wakohwe wo na ne wabrabo asai enti ensowe enye obi no aye ne bone enye obi na eye wo eye shebre ne nkrabia toti ase ene yare etetan haba so
It is will be how now so bad no adwene. Wobon wan say wanya yale na onipadua na say. We should an be pia be ba no. Nipadua no asai wo de ye hwe nye ye. Enti nwene na nsa wo nipadua no. Ye make what I say. Woman no so mo de we be ma afro mo so mo fa ma wa. O mo fa ma sam koto no ha. Etu badwuna ba bewu. Eye so hwe. Na so we atoto nkofo ewi ase bi ni. Na wo refi Job ana. The old Bible mu de. Na ne de o Bible na de wo hene. So we to no. Enye so we keto. So awie no wo gina pintin. Enye na nse wa brabo na enya yare. Na wonya yare na wuwu a. Wa ma wo madi nkunim. Wo te de meka kire on. Okay, Mate. Ye ka bi kire watie. Adi ya. Enye nko na ho akire wo. Wo bi nya wa ye wate. Na sa na wo mama kura ma ye ha sa. Ese mi hwehwa na me hu bia. Eye me se bi kura wo da baabi. E na bibi ye wo. Oh, adi ya. Oh, I am many as I would tell him. What was your phone and catastrophe? Freddy's on the beat.